Nananom ni adehye ye wo Akyem Paawudu ekurokuma bi ben pra nsuo no ho wo akyemansa mensimu wo poye mantemu na de nanano ane na manfo do ano atomo bi se operation hot for no mu mu free baby amosisi na momra pra anase Paawudu mpotemu ho Galamseyers ne koso ho den ya bane kan bi en ho a wo mote ne nsuo pra ni adane say millo kura mfa no ho adane kura wo mase no kura penifo enu asem ebini o ha no say Galamseyers for na ma ye kwan kura mpo yentumi hu kwan kwa ye do won bafa wo mo ba na se ye ne won kopem so kura na wo mo kwa eni na hibia na wo ma san ba nti sa ha no de da so wo ha no papa o mpanifo no ndia wo mo tia wo mo tu nipa ba won so no ye kwa na ya san ba ni eni mo koduro no wo mo kwa na ya san ba wo mo kwa na ya san ba nti ye ma aban so ten so a em se ebeboa no nti ne ye kire se mo mfa nkoto aban ni me se ne ye a wo mo ye won nsuo no ho ani clinic no ebi ni hakora na wo ho na wo mo aye adwuma wadi bi ase na no wo ma ba ma ye help sa na ekono wa wo mo free hapa na cheche no help